ti kasebwe yɛde nam so a ɛho mfoni ne videos a wode twa go no wobenya bi ne wahwɛ ɛde ama yɛn ɛmere sem yɛbɛgye wadwen kyerɛ na kenkan am na yɛ Facebook no so a DLFM 106.9 sanso na yɛ WhatsApp no yɛ active wode ban so yɛbɛgye kenkan ɛwɔ 0593 40 6565 0593 40 6565 awia yi ensɛm titire a ebedi kasebwe no makotene bi ɛne sɛ yɛbɛbɔ de awura mu ɛwɔ nwomasua mu na Ghana Education Service for kyerɛ mu a wokopie mu ɛwɔ NAST wɔn mu senior high school no mu a assistant headmaster bedi akyire akɔfa abɔfra no baako nufu ɛde aboto tas ɛwɔ school mu akɔgyeta wɔn atwena sensan ɛde mu kyerɛ mu ɛbɛsɛm mu MPP amanyɔkuo no ɛde abronye DC ɛde akɔma ekuo no yɛ disciplinary committee sɛnea ɛbɛyɛ abrabɔbɔne a wɔbɔ no mbɛtumi atwena so Madam bia wanya mfinhyia no aduoson ɛde kɔ ne den ɛde Madam Juliana ɔwasante mantɛm ɛkyerɛ mu a ɔno wankasa ne fie a wabere ne mogya ni ɛtimi asie agye asase abɔ ho ban ne yame ayadom onye babi na ɔne ne mma ɛteɛ no ɛnipa bɔnfe wɔ mo yɛ adwuma ɛwɔ Ghana Immigration Service abɛto ahyɛ ne so papa ne ma no sum ɛkyerɛ mu a wɔnom ɛgye ne dan ɛde afini sɛm timi kɛse deɛ ne nkwa ɛde ɛsɛn mu Public Accounts Committee for Amaya Acting CEO Edema Kolebu Teaching Hospital ne say omo no ye nefuanu edunkunu omo modiano ntua 113,000 Ghana cedis no FMA. Iboka kopie mu ewa pie mantem de make say no Pentecost Secondary School etwadetia eka ne say Pensek eno no ewo New Dwaben South mensin mu ewa pie mantem kyire mu am wono mu hia mpuntuo papa ne senti ɔtwerɛkyerɛfoɔ panin mekyerɛ wɔnom headmaster kyerɛ mu a wɔn srɛ aban na wɔn ka biawo mu sɛ deɛ duro deɛ school na yɛ mfinhyɛ de no 25 years nti wɔnom pempunto wɔ school no Kwabri East MC de nsɛm abeto dwa kyerɛ mu sɛ mamponten dwa na ɔmusi no ɔmɔmɔmɔden na wɔn san fi asibio na mekasa de hyɛ wɔn yɛ ahyɛnkafoɔ wɔnom wɔ brekum ɛna afi sampa kwantempɔn no yɛ adwuma wɔ so kyerɛ mu sɛ yanka nkyerɛ Ghana mampani John Dramani Mahama sɛ wɔnom akwan no awie pa Samuel Kuni edu ne senti penifo amesiesi akwan ne de a wɔnom ahyɛnti ade no betum ɔmo na sɛ passengers nkyerɛ sɛ ɔmfo ka na de ɔmfa fam na wɔnom enkɔ wɔnom enwuma so ensɛm no pina ka ho na yɛsi nkunya bɛsom mo sɛ agye mensɛm kasebo de roha ɛne nsia ɛkyiripɔ enkron kasafidi ɛsom na yɛka mo sɛ diamond paint ɛso yasene na yɛka diamond paint dia in fact paint we na aba no efe pa na wonsaka be na de fa wodan ho a ene emfie pi na wodan sa de tie ne nya de a ehwan tantantan kra ebegya naso ye pa na make say no eye Benjamin Moore manufactured paint in fact akona wo de fa paint ho a won ware kra hwa nche kra be wade fi so oba ne ho pe na ni beka ne say kapre kajo sam na make say no paint ne so eye all weather ohun eye water based paint omo di nsuo ene de aye ne akono na se de yina ngasa te no ho efe pant ni sensuo kra togu uda no ho a empepa da sanso na esanso ye washable san ne te utume kokoro ho se de opa bia oda ne nsuo hwe no kra apetampe efe pa empepa de bia la da na mu kire mi se eye African weather se de bi mam ha say no yen ewiem mframa ne se de yen ewiem nsa kira ye te ne sa papa na mo de aye paint ni nte beboa opam ensanso fade out and afi so colors ahodo no nyina no ye wo bi ye wo gloss ye wo semi gloss ye sanso high gloss ye wo acrylic paint ni bi wo hono ye sanso na ye wo eye silk white na ye sanso eye matte finishes and afi so deluxe ni nyina bi wo ya so ya ho pa dodo a opebia no wonsa ebetimi akam ye sharp no wo mmea ahodo be ye mmiensa wo man Ghana mu na mekaze wo pem ka bo preman akopem okwa benyam ya ho matrofo ni nie 0546 770 341 0546 770 341 and 0207 744 697 Samsung ashalibotwe nso ye wo school nya hye hodom ahmatrofo na 0543 8364104 053 8364104 Samsung dome bognizer ya homatrofo na 0503 0503 493 710 0503 493 710 Samsung Spinters Road hono ma wokɔ Spinters nso a anasa Atom Plaza num ene wo Spinters ubowura mo Spinters a
yewo Atom Plaza yehoma to phone 0503 493 710 Bomadi ama unsanka Lumba supani biesa anseri supapa abe jama so bi atu agusu ha otobi ye de afan fidie mu asone sokroje ye de mani pediano na FDA so agye atum se eye ntu pani dodo eto abetimi afem pani for 0555 274 757 and 0577 475 343 Oko Dansuma ne important Madam Abanyamiche ye so distributor wa honum or adjacent Lumba spot ya Pietus Lane Freno ewo 0557 349 401 Mama Vic ewo Franco Sport M or a year Onyinaso washing bay no Freno ewo 0500 680 783 Bra Kwame ewo Dakuman Circle Station Obenyadum Choba Freno ewo 0244 094 793 Madam Edith Kusi ewo Dowenya or Opsi Central University Freno ewo 0246 601 004 and 0266 400 215 Akenka fo ya sin konwa ya hwene tia sentemu a ya beso mawie no di ameje so ye wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene Alhaji Abdul Twasunte mene Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye pa ya de kasebo no enchire mu ankasa ebeso mo na me wo fa se kokofu se wa wo se kasebo no aye den Sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam yen mwachigo sekutu sebam midian kokofu sewa sekutu sebam DL kasebo de hinta no ne pa hontoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afe tutumirika na share yan ewo Facebook no so da face YouTube na kasebo no yemfa emu echiremu emfa esomom waje nchese beji nyina kenkan ya na yo Facebook no so na fe nso WhatsApp number no 0593 40 65 beji mreni kenkan ni nyina edi amount yensha kasebo na se FM free edition ensensem na mekasi aso ye no ena hwe o my Ghana humasua so ya kan se Ghana Education Service etwanitia e kan se GES wanom eden krata ababonten echiremu se Mr. Charles Ekwesi Edu ono eya assistant headmaster a ohwe academics dwumadie so ewo NAST senior high school ni mu ewo Santimante mu wamu chiremu se wanom ehunu abafontentan no so ene emfoni bi ene videos bi a etwagu no eni efe papa ne senti dwumadi a wadi a ama sanfoni na ba bonten no wanom sere na da babibia da NAST senior high school no wono onhwe no wanfa na nan emfancy school no mefiri se so onim no si hono ma emra ene ne bedi ne sede ese na empanifo chiremu a eyamfoni a etwagu egwa befo tentan so no ehu pa efiri se headmaster no watimi achaba ya baako a oko school ewa NAST senior high school no mu ewa Santimante mu etimi dinasi ono ankasa ne sere so a papa wanya mfinhia beye aduonum eko 50 years plus Mr. Kwesi Edu a wo ya assistant headmaster yi a wo hwe enhumasua so mekire academics yi so yi watimi de nensa ediasi abaya no nunufu no ababe ne tua no tea no ne po no ena odi bototas on nufu na no ena omiamia ne se ya na uba Facebook no so a champion Taylor Kofi Taylor dama ni pa bonfo bi ate so no na obi ayin pa bonfo ofiansere ne ntino o de video na to so ntuba benya bi na wahwe we have papa penny oye assistant headmaster kwanya wafa so a o de abofre nufu egura to pre no ehu pa omiamia ne se ya en emperefo so kirem se October bosom ne ebedi eye eyi ebe create breast awareness campaign no yenya ndu ho no mokram nanso penny ahya ase abofre nufu o de bototo asam na emperefo kirem te sabe ya de mofra ne ba school say monchire won made afi nso twere krankran no kraka se monche mofra no kwampa wonfa so na se onyina wamfa ho na chechire ni wahya ase ema abofra ni
aburu nsuo ntem na ni ayeko se de ebedu bebe na bofra we nyina sade obeye adwaman no ebeye hu pam ni senti empenifo kiremu a Mr. Charles akwesi edu omosira wada assistant headmaster ede manas senior high school no efiri neko emfanan emfancy school num wasem no wonom gusu a wonom eyem hwehwemu na empenifo hwe adesua so no wonom head of public relations eya Mr. Daniel Feyi ekiremu a yanka nkyere mpenifo no oman ga na omka biewom nyina se de aduro de abatan muche wani adesuafo muche wani omosira mu ada ade a Mr. Charles kwesi edu ayen asahwe omanga na humasua so wo nse nim wo nka bi nhwemu enya wo na mo akira mo sesebe wo nko miamia mo ma no nufu sesebe obi a oton yogurt any meat pie na obom poro sa wo montene so no man kire ne sa akra enti de mo chewara ni mo mfa nche wonom na mo kire mu a wo mekwaso ama emra any discipline aje adwuma e wo nas school num e na afenso eye mmea hodo a akyerɛkyerɛfo kyerɛ de frisa sabe de ekoso na ehu pa so obi di ne ba be ko school se enko kyerɛ na nanso o kyerɛkyerɛ ni a wo kyerɛkyerɛ ni pani abɛde akyi betimi afa ne nufu e de ato nsɛm na wabɔ totas de etiamra ne senti omosrɛ mu a ne de asie ebi nsi bio we ni nkrata asahwe omanga na homasua so mekyerɛ Ghana Education Service e de ba bonte de yɛkasa bawie no yɛkenkan e de asomo na ba Facebook no so a esense covid ye nipa bonfo nti o de video na to so na ba benya bi ne wahwe na se be ha papa no se de oto no bo ase de abofo no nufu no ebo totals isikase wa hu Just akono kra keke o ko school no we bi o Debbie we sure Debbie na madam for ba ko bi kan o me de we de nka me de be huri wo akokrom sa omo kire mu ase na chechefo ndi mu nufu di agro na obom poro sa amu kire mu a mu ko school no esisi na chechefo ndi mu your time ne de na ehye dante sa obi tempte se onya sa nko be ye na mampene ana se wo no unya hu bi kurada one say ye wo a teachers for ni biankasa omo no ma adwim no mo hu pe na omo kwado because me ka kwado den obi timi hu na ne kwado me kai se teacher ni bi kira de wo ko mana wo kan nya botre asa wo pre dade kada wi wona wo fa din ko mo pemrika akwahin wo se omo hu a na wo kwado omo kwado den sa omo kwado wo eden student ni bi wo omo akono e go fi video ba ko na menim se fa ba ko bi to so na menkyere so omo de se hui na omo feel ana teacher na de na wa headmaster na de na wa na ehu pa o anya onu wa na ye hwan ya na sho ni wo sho se ni akola na mani kiso na pampe mo a aba fana cha headmaster abempem star keys esida radio nyankopon ebi mo ntimi show mo we twa na pempem no star keys hey mo de sa no ma no di cool no abo go video ba ko no minim aha we say no se techefo no hu ana mo kwa do na we de okondo se kwadwo abo aye ne ekro no o ba krampo na hu se onyoko ba ye se kra na okra ye oba no kwa do na nkantem bema don't ne be lesbian because utimi hu oba hwe sane ne to abobo ne ni nufu na se wa matara na ko so kakra sa no na we ye lesbian na okondo sa di we se ne nufu no se mpoku an se ye kama o se le wa ye no ade amu ye hu pa o me ya time crampo na ye uniform si ye na se ne kra teacher ni timi hu us nufu yi de eti me pese me hu se akyerefo no obi na adwen se nko nyanko be gya watem ndem butre asema be se nya o mo ye me bisa we say teacher ni bi bo ne trimu % nko nyanko no be wie bebre enti o man ho kwan esi ye ensi ade ntina wa mpene school mu ho na nkasa no first of all teachers for ho nya makono asema wo kan modu ade ntina teachers for pema wo ya wa adwen so ni teacher ni be mesra nya botra na be nya sem teachers for ni bi pema esa so ya wa adwen so ni be twempna ehu ni say ye nkwa no na wo twempna sa wo experience ne kakra ho we date teacher ni pen min date teacher ni pen so me nafofo ebembe me unya sua hunu ni fre hen Kwadwo me teacher ni bi madam futimika teacher ni we say opemi obekọ dom na chese ni ema be 5 kra wa pe omo dada amoni ebi kra de ti ko fie ba na mo se de musunsun moto kusu school mu sa na mo pese mo kire sen Nyankopon na aboye aboye fom nufu ho na mama ho ada ho sabi be man so de onya hu so ba ho gu ho pe
so for penny kura babuka sadete onya hu nya na ne ho asode natural in fact mo hwe ni ye na na school mutimi entertainment money akola students obehwem no ye border atade no different hin e bae ese sa e fa de se me ofa ase no nyomo no ohun o se mu jojo e mofra na ya ase se wo kai me kai madam fu ya na nse ne ho ba nsem bebre a na ne ho mfa ni kwade ne nyomo o kai in fact munya careful na se de yekoso na ehu pa nde cheche ni zia de omuso nkotena fie kakra na se de wawade a wama na nianka na munam na ne yire ho fefefe ne ma na nianso na yire no onya agye ne kwatena fie munim muma ne nya teten na monkope akuriase baabi ma ne nkodo onkosi kua think say bebo sia Ghana koko no kure muma na asase be poso afuo kama kwayem ma ne kobu kwai no onye koko because school ne de nya de bebo ano se de wa hya ase miamia ode amanfo ma nufu ebototo ase ne ye di agora obese Ghana ye tweda pampam star keys no na Kwadwo say bi beto dwa I think say that was 2018 ho EBCC da konya bia student no and the dog you agi dog ni panya asem keto I know na akosi assignment one say oh chire din hupa nti we so de e wasi yi we dem penifo so mo for na my internet nti mo hwehwe so mo hwehwe na de besi bia na mo de ho na kola ne akura no so de se de aye ne se o se na me nya sure so obesua de nti no ono so mo kope adwuma bi ma ne sua e beboa just say ko fifa kisses ne to so abofra na o kisi papa na pampam ne to so ehu hia because they wanya abotra otwa headmaster pampam star kisses ane de abofra no o experience pao na hese ne video ne ba bonti na isi da se ne phone kita na danfo bi ana se bi kra obi sa ba ko wen wo hwe ase no akasa kura nsa because na ye video no ba nipa na onu twa video no de beto abonti na em say akola ni phone kita no yeah na o twa wo so ana no aye recording yes so yede na se nyame nhia nya ono anka de akwasu nka yante ese ehwe ne yepa akrama ne kodi ana we so asresre se yepa akrama ne kodi oh wayad sika yento akase bone so yanto akase bone so ani embonremu ewo MPP for akachi na omabomodin ade eyabuno regional chairman eyakwabna bafu odin adodo na dinim no eye abronye DC e de akoma eye national disciplinary eye committee for ewo suban bia wayi na dia omususu se nya ade a etwaye kura na ya de srekra ta general secretary ya Justin Kwadwo Frimpong e de call ye ehemu se ye suban ya Mr. Bafo ya abronye DC yi na di no ohwa nya ade e bebo esan se party na ni onyam san so na nkabom a ewo party nim no ese nu nte otombo modian no mutimi padwumadie bi no mudidi na esan se ye suban yo yi na di die entwaye ewo honom no mu chema ya de abonye DC e de betu ja ehemu se ya Canada Japan ya osno MPP for osno kra ni nyansa esen no na chese ade na timi se ni pani onyam se na osno a oye image keke no ni nyansa sen ya Canada Japan de na de na pesa won kire osno na onu de nram no enim nyansa sen Canada Japan eno so wo ho sanso ana de betu ja na ochemu se ye Mr. Kwadwo yin so no eye krata bia waso omode pamo eye Canada Japan ne so na ya de ode asi omu chema nsam ode betu ja ni nyina no enya ade anokre ba akokrampo ewo miti ade nti na one PP amanyoko nim na sanso betena monte so keka nsam ede se party na ni onyam sa eba ne se waso omutimi etwe na so se na ebe ya dwumadi a wodi no obetimi eja ntomu chirema eye DC fo momodi anom nye hwehwemu enfenfa nsem no ho se ne ebe ya eye asotwe fata awosomde ma no betimi ede ama no na party ni so ani onyam etimi atena hoda no mu chirema ewo sa kuntabu susu etimi koso ewo MPP amanyoko onim no mo hwe se party ni nkabom ni nani onyam so betimi akoso na otoso a nipa so betimi anya gidie wo mu no no susu no ebetimi akoso nti weni asi weni nsem eye efri MPP amanyoko ne ho a aba abetodwa yantoa dia agye mensem kase bo no so ne yemfa nkopie mu ewa sante matamnum na Ghana fo baka na nse de betodwa ekiremu am eye Ghana Migration Service mranti wa bi etimi ekokoto de hye maame abesiriwa bi a wanya mfinhia no be ye aduoson ede kro mekire 70 years plus de den ede madam Juliana na sada mo bi ko papa no sum ko hwe no ene ne mlante wa mienu e ofie no na nsem no ene anyampam na ne nyina kirem se yade a maame fi a wote no Migration Officers kirem se honom ye omode ante no omutu na firi honom na asem no mpo edi kan ko Kumasi High Court ema court na hye sem
officers ni kwan so makotena ehonom eje Japan na bosunti wonom invacate wonom no munya ho ema maame no nanso atentam na mekese no maame kiremu a mekese ne nkwa edasanim na immigration officers mnanti wa bi atimi akoto ahye ne so ewo no anfi a ene no ewo eija ewo ofurukrom mensinemu ewo santimantenim na maame mra oje mre no ne dear sam kirefo twen komo no ene o kiremi sem ne nkwa edasanim efiri se mekese de immigration service fuei emnante sem pamro pa atumi atwekotokuro asia no tahwe ato de ahye ne firi honom akwache ne mamienu ene abro pa de seka jinjam wono mani so twitwa wonom wo honom in fact ene yenye pam na madam Juliana kiremu a mekese no ama ehu pa ba wonom ofie wonom no womo nyina popo se cha se obi asabe sasabora che wonom ne senti wonom entimi enyina mo nanso ene enam ahobambo ho nsem enkwanka ho no munti no womo be ma nyina adwo ne ma no mienu nyina ma nyina adwo je se womo ho obempo a womo ho ntimi nsore biom na wonom ukirem se wombo mmaden ade nsem wei ekwa akwadan eye tek aposifo nanso akotentam enam se womo anyankofo ene immigration officers ne ntino enko se hwe womo yi asem de ko ba bia na enko se hwe ne ma no ma choma koto sales ne ade tete wonom sam yama me kirem a asem di kanko Kumasi High Court empanefo asisun konwa wonom aka kirem se nkunimire ene dia ne senti ajapade ne yono ane moja na wabre ene wodi anya ne senti immigration officers sei munya ho no moko na nsem nanti we yantentam akosese ne CCTV cameras ahodo wo fie onom asanche ne mamienu asibiri wonom papa wo musum ede sekan atwatwa ne meya dwene ho a tete sade asam ne kono ene enye pa ma me kiremu a sade yakonde adro die ne mana koda yara sabia mekese mo bre papa menya ya do mane ne mana ho atom kakra nka na bro ma bro wo mo no enya sem kuma na okiremu a onam kasafide so ede adesre ede to Ghana mampeni John Dramani Mahama osrabo wata ana afin so asante mantemu oswafo Dr. Frank amakwahene ana afin so oswafo no ena hwa manwe sensem so meche interior minister ana afin so IGP eye miame wofa se Christian tete yohonu se de aduro no atojemu a mmamode amatente ne yadwuma visa sabe kwanya migration officers ne ahoba mbokuo bi ede ne faso no nyamianem ne kurene ne nkwa ede asemu Madam Juliana ede nsem sei eto di yakase ebo enim eminya problem kakra ama migration for betra me fia ento moto no yeni omuni tokwa dia in se case no yebisu ayeka ho na 2023 eba no ena omo sase eto abo ebu yefia edane so ni nyina we boss ni nyina asai omo bu family se ho nyina DLFM 106.9 ana mi krade ene omo tutu aba ne so omo ese de kuno ame the paper edna for hospital or police for support migrating for ento report to police for ni yefiu ena yetia na anu ya ene so omo san abebu ha police for ni migration omo attack yefia ha no mo asesa enoma wo fia omo adan no omo tumu no ma nyina yi bi omo pe omo fa phones common and more crowd omo fa asa caps and a plate omo ka se fe kwa ya mo mutu na ka so mbeku ye entina ye wo han me sesa ban president do mama omremu no moame ne media for so enka ho ne moame se ne yekoso adaroma na eti bebi eni kama for se bebi adon yese mo boaye yese enye yi omo be chi no omo de ne kotun just 24 hours atwa omo de ne court omo de court no so omo sa de ne kotun 1 week time no lawyer ne pebela omo se fa bail ni ma no omo sa withdraw case no omo withdraw case na omo sa de ne jane e kwa another circuit court okwa na ho judge ne pam wo omo e na omo sa de call Mampong court omo de call no so or them for 3 days 1 week na holidays omo ntino and so omo nya bail ba ni to holidays ni twa mu e na omo ani bail e na odi bail that go paper ai hu abome pa omo di tio gina yeso ye na anadwo koda anadwo a asemato ensuo to so a ye ntimi na dan bi e na etifia yeso pa nti aban mrem no mebo eni ya wotie madama wanya mfinhia no bebraduo son ne den ade Madam Juliana ana wo kire me se sabete amekese no migration officers no ama wone modane abayifo by force wone mo de enyeje wa nanse so enyeje na mekese wone mo hwen efiri so mo dape wo mo nkwa desen mu wo mo anakura mpo abobu wone mo nkwa edaso edesen mu na no wachi na ne baba ko ne den ade Juliana Ken yes bema pa Juliana Ken na o kire mu a mekese no emra migration officers ebowura fie wone mo no enkrante ekana pampam omutwitwa ne se ha ma mekese ama na adwene ho aka kakra kra ma mekese no afei ana
ne ho eto nkakra eba na ochire mu am den pa ya sabe wankasa nyame ayi watom ba bia wote ufie wunye obi apone na obi watimi nti na osmo man Ghana sa hombambo ku mu ni panti no otumi de wo nkwa timamuni nkwa edidi agro ochire mu am osire Ghana mampani wo mka bio na eku ahodo a wanam ehwe ahombambo so ochire mu am sabe se nipa bia onimu mra ede mra hye ne nsem etieti obi fa ahodie so na sasabe obi anka hwea eba sa panipa no ono atumi fa ne ho adwen ma wahwe ne yantokwa kase ebesi o mayimu no ebe ha adwen yipa ochire mu a so pam hufu a oto no bema ne senti de ekoso no maka so mopa na moboa ema se amekese no ne nsa ba kumpodie ayi bibia wo honom emu abu afen so na adwene ho aka evise nkrante na eka ne tirimu saa no aka na adwen ho ochire ma se de ekono se de mahwe na pepere twetwa ne nkrante no se perifu ansode anya bibia bedu babi no ma we mu no wahwe ne yi a na hombambo nsem akwa akoda esani modi nsem sei eto di ekasebo enim. These illegal squatters over there, that is a way of like intimidating us at the end of the day because they claim to be in possession of it, and so whatever they do is always they launch series of attacks in order to cower you into submission and also force us to what you call replenish ownership of the property, and that is what has been going on. That's like they launch all sorts of attacks and destroy, and at the end of the day destroy the house, and I got attacked as well. They tried to kill me by slicing the cutlass through my head and all that. Bottles and all that. So at the end of the day, I suffered a serious brain injury, which I had to go to the hospital. But eventually, I am recuperating for whatever they did to me. But aside that, it's been going on. They've been like shooting gunshots. You go down back there, you see they have guns now. At first, they weren't having any arms. Now they've been giving guns, so they sit down and shoot indiscriminately. That whoever comes around, they think they can kill you and still get away with it because apparently they had the law and they can do whatever they want, and that is what we are getting. And I've even been told now they claim they even have better guns now because before they weren't having better guns. And so basically this is what we have been. This shouldn't be going on. In any civilized system of justice, this should definitely absolutely intolerable. Something like this should never be going on at all, especially in 21st century. You should never have people go around armed with guns and even one is shot in like a residential area and breaking into other people's houses and robbing them. And also after that, when you try to see just making all sorts of frivolous claims and walking scot-free, it should not be done. Stuff like this, if it continues at the end of the day, people might get tired. It might even lead to war. Because if the authorities are not doing anything, what happens? The people will take the law into their own hands to seek redress and seek justice on their own. Now, what's a man, Senipa, Sabi, se obi tietia ofa hundie so eteteo edu mpamro saa na de kwa kwadane ahobambo ku mpanimfo mu ni mumra enimode yenka bi ma na o manka bi ama wa ova mra de hye onsem wo ho ban twitwaje wo ho wei eye madam Juliana ne baba ma ne den ede Juliana Ken ene wo chemade adroi se mpanimfo ansode o monkwada ese no wa hwe mo so de mra no ebe hye o nsem etwitwa ede agye wonom eho yento akasebo no eso Yentua Kasiabone Suna Public Accounts Committee for Ashese Acting Chief Executive Officer Edema Kolebu Teaching Hospital Dr. Yakubu Seidu Adam Omo Modiano Nchi 113,000 Ghana cedis no efema omaino na san hyehyeye efa hospital no ade ya show mo officers bi akodi boni to omo modiano mtwese eska no esan se omumu baako eba omodia Emma patient bi eduro ma ne broso Emma no su no to anananom ewansiedo asamba ko de yade omukọ ekotu funu na ani to ombo omodi ahye se omunchia 113,000 Ghana cedis enfa Emma omaino na dia Public Account Committee for ehyiemu Adjoa de bobosom ni de toso aduonu nkunu ewo mfimpi mienu ni aduonu num na ranking member Samuel Tamils Ebisa say Acting Chief Executive Officer yebo modern aka say 113,000 Ghana cedis no efri officers one ho wo ana wo betwi anti bomodian na twi a FMA editor General's Recoveries Account eno ewo Bank of Ghana enya ade a watwia adenti ana wo ntwi aye na Chief Executive Officer Editu Jana Ochemu say ampa enya ade a wabomodian atwia sa aka no ede ama aban no ye na aju so obekiremu pe ana ranking member sorry no Ochemu say debi wasa akuntebuo ebomodian etimi koso se na ebe ya hyehyeye a omahye so no ebetimi akosu ntina ye Chief Executive Officer manu nefu anaduokuno omomodian no ntwia 113,000 Ghana cedis no emfa ema wom no Ochema ya ade omobomodian ahye say yakuntebuo sikasemu oman mu no ebetimi akoso na chese ye de hyehyeye to ho no ma we so obi abomodian no timi edi so de nsem say edi tuja. What I'm interested in is you are supposed to recover the money.
those officers who caused this negligence. They were supposed to recover the amount from them and pay to the Attorney General's coffers. Have you done that? That was the external COVID team who swapped the bodies. So we. CEO, the answer we want is yes, we have. No, we haven't. No. Yeah, actually, we are sorry for exactly what happened, but we haven't still recovered. CEO, the recommendation, let me read you the recommendation on paragraph 443. We recommended that the acting chief executive officer should recover the total amount of 113,000 from the officers whose negligence occasioned the payment of judgment debt and same paid into the Auditor General's recoveries account at Bank of Ghana, failing which the acting chief executive officer should pay. Have you done that? Honorable Chair, we haven't done that. Why not? Looking at the two situations, both were difficult circumstances and like... Chief Executive Officer. Yes, they were... we give you 90 days to pay this 113,000. Thank you very much. And then show to evidence of that to the auditors. DLFM 106.9. Eniya uti ye Public Accounts Committee for no muche ma ye nhyehye omode ato no Acting Chief Executive Officer Edema Kolebu Teaching Hospital eye Dr. Yakubu Seidu Adam omomode anu ndi nhyehye so no ntweska no emfama o Yanto akase bo no so na yemfiri enkran popurema temu na yemfa ye ne fankyere mu ewo epiemantanim na make say no Pentecost Secondary School etwanitia eka ne say Pensik eno no wo New Dwaben South mensinimo ewa piemantemu anano me na etwamu na eye ebobosuma yegombe ne da etoso aduonu nson emfempem yenu ne edenu mu wonom edi omfinhia na etoso aduonu mu am na asemtitire daso no ene Nurturing Future Leaders Excellence of Virtue the Pensek story na school no ayade ampenifo etenom emfempem yenu mekire 2000 a make say memenda no mudom finhia na etoso aduonu enum na mra dwumade ne kwaso no na headmaster Edema Pensek Elder Peter Atajamfi ede abaso bokese Edema Church of Pentecost miama sode echiremu Ghana man penin da o master papa pefri se sabe matimi atena na dwomban hu akofa school diaba na ban etimi abone homaden so asupport na abamba mu chidoma eboapa ochiremu adesua ene nkyerɛkyerɛ kwaso no abo papa mene mofra no kyesesua hunu pa ekwaso ene akyerɛkyerɛfo ni bi ede emofra ni bi nufu aya abebia mofini se fiw wadesua da mu no ebi nkoso ewo Pentecost school no mu a na ye nyankopon na mo da nase ochirema ni nyina akyerɛkyerɛfo ni nyansa ni twede mpa nyankopon adom da do mo no mo kyerɛ mofra no ade papa no kyerema school no na mo category D ene o maba A ekyerɛ se modern bo mo bɔ no ede twam kram na eda ata jamfi kasa mu bio ena o kyerem se mi kasa no suku ni hia mo api titiriw ene mpuntundwuma nta nkoso o kyerema wadom headmaster bi odine tire beto headmasters eye bangalo omu ni bi eha adwen afinso demotre edema ema no anafi memma na desuafo no munya ba bi mfa omu bibia ombeda ne bi ombetena edi omudwumade no eha adwen pam enkoyi eno achinso auditorium kase ombehia ye nhyiemu ahodo ebi ni honomo afinso ombehia eye plant ehun generator bi asanyina mukane akoma moden aso na ho nyina ye sehren na wonom etimi edi asuade na headmaster ne den eda Atajamfi akiremu a satwede ampanyakopo ya atom na mpirifo so o masene na ne mababo so nyina mo sakape adesua ko ebe ko nkan pa ewo Pentecost Secondary School no mu ewo New Dwaben South Mensini mu no aba bebo yensem okiremu a impunto odo make no sempirifo tumi ye bebo apam enhumasua hodo ne mmode ba mobo no etimi akona ne mu bio edi aka ho okiremu a osra nkwankre o maga na nyina mamka biegom nyumankwa hodo enhya abanse ne mo kakra mbotom a mo chese ebi so no de adre o mu hia mo pa momra na mmeboa na kakra nkra na bibia ye kama na ne ma hodo mo pere mo saka de a ene adusua na akyekere de se be ye be koso na be fantom esura ana se be fantom apade afura ewo Pentecost Secondary School no mo ewo New Dwaben South Mensini mo no enya sem kuma odensem sei eto ye nsem twire ni kontehine kofi obo enim ewo piemantem Nyamiadom ye school no Pentecost Senior High School Okoforudia enya 25 years senka aware na oyoba ka oba 25 years then ga okwa aware na ye school no Nyamiadom
Church of Pentecost and establish and also so no omo any omo ni inter school no modern mobile as omo ball in terms of infrastructure dance and ho akande omo when field do emuni no dem aban and aban be so mo aban so be so mo ne omo so betimi aye na omo so no na emomo no te say ne na me kasa no can say Oliver Twist say ne din Twist no na amoa no na yes, sorry no aye bi pa na nso so omo ba mu na sani aye pese school no pempen so ko duro no say yetimi enya sa infrastructure challenges aye can say yetimi resolve bia school na ni monyam be yefe emu be yede ni monyamfo ebe koso do omo ma aba school no ye gidi say emprempren no wa adisuamu no school no bo no homodin school no ye sha see free baby abofoka kasa bi say category D but and then nyamia do ye modern more any moral uprightness moral upbringing and the discipline in the school no any wonyam aba category B ya grade D and among grade A schools. When you say grade A schools, we are talking about the elite schools. We did say ayan wonyam kase nema kakra aka dormitory blocks for both boys and girls and afeyenya big auditorium for assembly hall so ebeboaye men kan ye mani bebre na emom no so obi pese me kan do no ade ametimi dia generator abeka ho plant say I ma light of nkola no ebenya nkanea de ebesua ade say aboafo bi nso so wo ho no mu tie ye no pese omo beboa school na ejidi say niema bebre kwa ho masters bangalo headmaster or kasam prem fi nwotwe ni ameba school mu me high die outside the school until no so ya ade no so here na teachers dodo no afrifie na eba yenya masters bangalo so ebeboaye timidas so munya masters bangalo nso a kabeboa private chechire ni akokyere ade ko ha dan okrom de ha adwen oba na ntese obeba na mpaboa ho nyina mfuturo efi no be paper ho alizi amiemu ansa ko class akokyere de be ha adwen wei eje headmaster edema Pentecost Secondary School I no know what New Jabin South mentioning what Piemante Munidin ede Ada Peter ata Jamfi na ne kwakura mo no na Piemante musuafo me wafa se oni mnyamfo reta ekosua Agyei Agwate ekopie mu dwumadi nase na wode adesre ede eto achechefo nanim se osere wo mada wo momma atenetene eni mofo nanim kan mo mo homaden pa na homasua ne so nko ankan fi se wo mugu so mo bo adwumaden te wo mfa Nyankopɔn ho suro enhye emofra no emum osanso ede adesre ede to adusuafo nanim se osere wo mada wo momode wo mom homaden bia se momma atenatene na fi discipline eno wanim kan omomfa Nyankopɔn mu suro ensua de school num se de be ye ya omom di kan ekosua de school ho no mo no omatuma gye dimpade ato ho no sa pepe na mo so emfe no enye susudua madam ekosua Agwate efa kwanya we so ede abasobo ede ma kyerɛkyerɛfo no mo hwe school no nyina so ekire mu a twidi ampan Nyankopɔn ko nhyira so a onhyira mo pa fi so ma ye mo de aye adwumaden aboa ma school no etimi adamu sunko apia mantem no omagidin a school bi anyanya na nkasa na mo so wonom enya nom na wokirem a wo hwe esoma hodo wo man Ghana mu a wonom eboa pa wadesua mu a ekonkane in fact the Church of Pentecost enso ebomu tintiman edi dwumadi edebo omanya ekonkane senti odo omase omonkoso ye ne sebebo ma Ghana nso yehumasua akonkane. Apostle Chair, as we consider the perspective, let's reaffirm our dedication to the disciplines of excellence, integrity, moral uprightness, and service. I urge present students to fully commit to their studies and personal growth, drawing inspiration from the examples set by their predecessors. I also commend the staff and administration for their hard work and employ them to uphold the excellent standard that make the school stand out. Religious bodies in Ghana play a very collaborative role in nation building, and the Church of Pentecost is no exemption. The high academic standard and discipline in our mission schools have made them so attractive for parents seeking places for their wards. I urge the managers of the school to maintain the status quo and even better it. Ani a wote ye ono na kopiem wa pie mantem a oye wonom oswafo
ne den ete onimnyamfo akosua awate Agyei ana wote ne nkan na amaneboyi yensem twireni kontenhene Kofi Obo ene difri apie mantemu ebesom yenwe yenyina wesu na madwen kyerɛ wodam de abeda ye no yenkenkan bi na yemfa ensomo wei afri piaga no de aba no wose Ghana de said yenye serious is agro ye ni so pa agro no doso de aka ne de Adjoa do party headquarters na maka kan ho de ama me da se nyame kyerɛ pa piaga Sweet Elizabeth de aba no wose good afternoon my dearest Uncle Sam and if you beautiful Sikapa me da ya fam handsome ka ho dearest ne em de ba o de beautiful no masika me so fa handsome anamboa fa handsome ne ka me din ho anameboa me sa handsome na o de aka ho. Wasi the news is tasty. Bravo. Sweet Betty Edifree Lebanon Zone 4. Me das me wafa se. Aya be fam pie. Efo Tom GH. And I was say, good afternoon. Keep it up. The good works. More fire. Ya da se. When abo Frank amankwa na wo kire me say. Ohwe live Edifree kitase na in fact ka se bone mo de pam. Na we hye na ya o amano asona hene edema kitase happy birthday. Nana wonkwaso nana nyankwada nyamishira opi nana yebo abaso nyamishira nana ba Donald Frank and was so here live at the free tema community 2 old Adom FM building nim e hono we free nana nyamishira opi se ewe waka ye ho sansona minua ba me wafa asikuma Rita Obendi aba na wase asemo Ghana the news is tasty angaza na odija de atoato se brubrubu ne jane de me das me wafa nyamishira Samsona Boatema Mary de abana was say this old man pa Adwaman penny and what they said the atwato Adwaman you award you 50 years plus ni tri hu nyina tutu ana abofa ne etwa ne star kisses hu pa Sikapa menka ho asem kese wafa ke de abana was so here live the free new prime station kwa me nkoma circle wakasa wa bebire na was Ghana man penny John Dramani Hama uche wani opa oche opi de ye de invite Sada galam say na se Ghana mfonso onyina ntitire mo nkurase na abanye wasre wada bo homodin pi na yenso na asese no bo modia na galam say na tuomtwa na Ghana fo ehuna manepam no de nchakese de ma onimnyamfo Moses abor bru army commander na wase yemfa nchakese yemfa wofake mechiawo sanso ena me wafa sikuma wensu aba Agyei Isaac osi good afternoon brasa me bi no wase ohwe live ready free la part fish pond. This is Bra Kwame too sure. I too sure my yebina yenja na Sikapa so here too sure dia apesika good bottom. Now see DLFM news no muye too much. Ya da say. But mama see good God have mercy on us. Yemi hu yamabo rather than this be haging. Rita Bensi so who allowed this student to wear these dresses inside the school? Hey, who? My jam of my session tade we die. Ye de mbe hunu bi kura ni. Kofi Parliament dia ba na say Ghanaians let's wake up and deal with Galamsey. If not, we are all going to die one day. Yagrabu bikuma apa. No krane yentuasi yenyina ni beuma akoma akosa. Janet Sewasi, Janet Sewani, or say in fact they are so disgusting. Who already we are more bo. Sabo frake teke and impokwa jenyina so be yemfi hia dun watwe dun kron. No what me church ni assistant headmaster pempem etwa ne kisses star kisses sana. Teacher ni eden nsatia na mabofra nufu anu say boni totals hu pa o den na Ghana we dwuma ye sanse na comfort material but say very serious o hey ewurade yakopon sa church fo ni bi de omo ha adwen kwani wa dance de o aya fabra me sure say me wa for comfort material church fo na tete ni school mu pa me bi atwam ko mo pese omo ye o kafra na Ohine Louis say I am watching you live from Techiman South, Bono East. But that's more for say Ohine Louis. Yamishra P. Sansana set and tuba me dia ban or say breastfeeding. Enem na ne de bono pam. No chire me say. Empenifo gwi anima se pa. Timo hwe biam totro ne manasa de yakọ na nkon ka ne kra. Oso hane de P na DSTV insensem ahodo P na school placement ho sensem ye kan yem yeda. Juliet Apia na wasi Juliet Apia ne. No chems officers ne de Eso mo ko prison. So officers patimi akobro mame abesiri wase wanyini sei. Atimi apapa ni tene ho prepare na made mo fom gogu prison. Na nye Matada Mponsan de ba na se DS News number 1 o here live at the free greater US ya da se. Samson aye Okwampa Williams no say good afternoon. This teacher is pa de in fact hu pa o.
na otumi de abofra ne nufu etu ne nsem na obɔ ne total say ya bɔkɔ bekum ne nifa de ne nsatea no emiemia na napo na no abofra no hwan no dɔkɔ enya tete ne na anya de wanya de kura anya de ne wɔkyerem sɛ nufu na odidi agrosa no wɔhwɛ ne ye pa na da wuli ne na ɔde baaye na da wuli sɛ de teacher na ye no ama awia kura no ne ho nyina ne lem sika na da wuli ne sɛ na ya messages no fancy you ade na osresa ni for ya sevidie ya kasi ya kaye yemwie ye bewie say de bibia ne ho yemwie bewie emre na duro no hwan na eba na Adjoa silky ya botran sam na time nu ye sane out ane ya bo mo dai emra nen Ghana for ye gina we sene de kase bo na sie musemufo no eya maize mebel entry oba 10 gram wini ahofa adwa no in fact ni 320 says rechira homa na nim dedwa na ni aba deja otom no sie ni ho ofa pass mu de mayen be ma 10 gram a wonsu atuduro ona otumi huru egina ye konson so eto ko twa mensen to matuduro no bi paya eguna tamfo ani ono ebi nka no wo bonu tuwa no wahura pete ona ekro no yedin edi Mr Jerry Frank dodo abonam na ne se Kofi Taylor edi ekopie mu ewo Facebook and YouTube makasebo no nya bi ehwe ye DJ Zigby echinchim every fruma Edison ye wiei DJ Omarion your friend Aketeboga Junior ebon homade man moral support emenya hoden de soma wiei akenkan fo mi na ye hwene ten asentem a ye sia aduasam ye ne gumu eye me wowofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B twaba wo de hye konkron Alhaji Abdul Twasuntedi hye nie mene Adjoa Agyei Sikapa na mra ne ene Dum Salevi ye kono hwan ya na Adjoa silky ane hwan na eba kwame fu na afi sexy journalist ena da ben ena ebnada Kofinti brada na ye program ben no give and take internama de ba na ma ye den na maji akyade wo mpa de mu mmesi show na mbeye mo ho pa radio no wana aye den wana oto so do nsaka enya odia da bi o radio no wana aye den and me na me ye mistake radio no wana atoye na Adjoa na pamfo tenase a enya odia beta so do nsaka be ye o den na mra aye den ene wadi se de se pepepe na Adjoa ye obi a onimasa ohuro pete na wagoso na wapete opemra ne pa man fans ma yenko achire muhima efifi muhima enkeche hima radio mu ya santua Michael Jackson pa to papa no ya de masi yes so man Adjoa Sikina pamfo abesomo so mpa dia wadwuma de no ene happiness yakra mo